awie so Odifour mo prophet matrase na matrase so anya ba bia se e attention TV so Odifour awie so dodo na nyina nimi ewiase fa na nyina nim se ama nyina present enemy ensem bebre abobok akoso ebi de akuapem polo de ebi de Agradaa ene Obofour Rev Obofour a ebobo enam so na nyama bebre ekoso na ema present obi bisa sa na ma present on pesa obekasa se on se asem sisa na ye manyamanya no okaka bia ebede no watie nyansa sama sabe ewum ana se okakura ebede ne tie biko bi e kabi na yentinea ekoso no ase nti ma present na se nya abotre obi kura sheda fra bi fi outside bi sam se ma present adana asem se yesie na wo so ye ma nyina present na untimi nkasa ana me kire madofo no metiefo nyina so bia nya abotre na sa attention TV for ho de meto nsa fra wo na wotimi mene wo madi nsa wo so na ne wo manum na me de amatiefo nyina eti ebi kam de jeje ne ye ni nyina ema nyina president me be kire se jeje na ya de se wanya de no memma wo hu min kan favor obi anase min kase akuapem polo ade oye no waya de ntie monse man blavo dabi memma no kore ba bi yeda no na de ato ho min ye pasia na mu ye besua de afiri ne asisi nim na yakoye nim na ayi nhirama ejineri kan ma min chia me yere university na ma min chia Ghana for manyinara min chia ya papa Nana Agradaa yes your excellency na min chia ya mama Rebecca Obofour na ma min chia ya papa Alan Cash sabrin so Odifour kasi ya matrase ya papa Alan Cash ho asema be kano maka kuzuka papa mi chia wo onyame ya kesi afei ma min chia masofo akukuda mienu bi ya papa Odifour amayawo ma min chia papa nyame shira enkan oba ya papa awuni sila onyame shira enkan Prophet James awuni sila papa onyame shira enkan na asofu mekukuda ma mbo mudin omo na ama nwosira bi onyame afa mo so ne adum bi asome so afei ma min chia papa Prophet Jonah Jehu apia akabo the third papa nyame shira na ma wie ni sa na me pacho ma me fa asebe bako na me wia na watimi atimu asem na wasua mu nyansa na wati ase ayara me kasa me sere me kawo me nsam na sabe aburu sabe nyaado wanto bo ase a unya nyansa sama sabe ewom na de atu hufo na ne di kan no ya maame a me kwa akuapem polo de so ya maame a wotena dwam na odi akuapem polo asam no sanke okota nke be sori aboyimu ase ne yakase yona order in court ne yakase yona your excellency hwan ne yakeka sa ya mame ya me kase me mammo ne adwuma pa obi kan obi kase ade papa obi kase so no be kekana me se jaja wutina dwam ade akuapem polo asam so obi am wabaso a me Odifour ko sentwe mebo wabaso adwuma wo ye ne de ebi hu ni se ankoyie ebi so hu ni se usuni paponifu ebi ni asabi usuni paponifu ebi ni azati so ma me wa ye adwuma wo Odifour ko sentwe mebo wabaso asam ni sine se me ni nyame di nkita ho asama beka bi ma me wa ye adwuma moni yo onyame nhiraw onyame ma kwatenten onyame ma wo kra di wo kra so aba men enka wo yemuma mi tina Deuteronomy 28 verse 1 to 14 say ma me wo fi ba mu nyenhira bonti ko nyenhira wanya bo nyenhira wo kenten mu so ewurade mabro no a wotena so nyenhira ukuro mu nyenhira ho wasima de nyenhira Odifour me na me yemi hira wo sa na mama nyina nte wo nnwuma a wo ye awiase afa na nyina apelo ye ne onim nyansa te se wo ba ya
wo ye kukudurufo a wonsi nsuma sa waham ya wutumi di ne yeda da no e de ato na ma me nyame nhira eno kura wo san nya abadai kakra ho ntina me se nyame nhira wo no anka ese akuapem polo ese o ma ne be se 3 years no koba afa wa wutie yi wasum na tie ne yi ne ye kan se eno wa ye adwuma mo apiafo kana ma nyina no wo na wa kire se oba wo ye de dwumadi ye wo parliament amema no ntumi nya no ye de ma wa wo kwa obedie hwade ye eno ye nyina ye nko social media sisi a ne ye nko hwade ye se ema na aworo mo ho no ema na aworo mo ho no ene omunwane ntumi kan yi wo mo videos ye ede no mo hunu ye ma me nwuma pentia anka kan ye ma me se oba kata ho sie te ho kata ho sie oba sima ne yakosi wasiwa sebaburu sebra nya ado ni me ye bebrebe ni nyansa ye edokoro ye timti ene ye yutu ne ye woro edoro so ne sebe ya himfie yi hwe ma me ade na wayi tu dwa no ema nyina mu ntie mi o sabe akuapem polo ode ma wo wiase nyina de ja beto abonte na mu hu ye nti jaje na apoa ya maame wapoa ema ne wasa mama ni nyina kokata mo ho onko kata mo ho asie maame memo aba mbu ko so ya adwumaden me bo aba so onyame nhira tenten ni wakire masam ne se akuapem polo ade ye no wanya ade nanso ye nyina te Ghana ha o ene ye nua bai Rosemont hwa brown yi akuapem polo yi a unya akuapem ni nso amiri bia ba ma me betuufo ebo ukoko se wagu akuapem fo ani mase nti ama akuapem ahema foto nsafra o ye hu ne kosi ye ekonkon ho ene wasantumi aye biem na se ye ni da ho apetu prawi ni burusa na ne kesete kana fu muntie bi na mu ya hwe ye o enam judge na dwuma o ye adwuma pa o ye nti na nse ye ti social media so a na ye hu se eho ye kuro kase nti ye nua baabi no ye adwuma o TV3 minua pa no me dofo pa no minua kuma pa no obehwe onti ase ofifia the houses discipline house enu onyamfo na wo fie num maamefo wo pu ho na wodi wo huni na ye kese akuapemfo madi wo huni o ka ho bi sa fie na miss koko ofi na yama matumbo asa meka akuapem kasa nse me akuapem ni miss koko o ye akuapem ni abra o ye akuapem ni maame jeje wa ye adwuma wa won se miss koko di mirika ko yi Perifu kaka sebe se afutu entie wa nhwehwe edo be kwante ade na kwada bia se oyode hye no nsura ohun kotani o se aba enemis kokowa won se afutu ben kasabda ben ene yemfa ma no nsuno da so aworo 7 odina de jawdo tudwa e ka se continue enso ma me jeje unyuma pa odidi akuapem polo no na ade to ba bi edanti enne miss kokonso anya adwen sakra ma me yamo amo what is sofo me hunu se we evangelist onsempa ene unyuma panti wa mo bi asakra Ghana fo me mo se mama me na wa yade papa na Rosemont Brown popra no se akuapem polo me mo aba mu mo ye yodium we ade we eden obi kura ka se sabe wakosu akuma no eye wa odi entu de to abonte enfa ho ma me hwe omo ya asefu omo ya asrefo na emo bible se ne entiaso aba beyin agimisema fi akwada akoma ho sabe ma me hwe o akuapem polo hwe o we ye mother of generation ti ha me se we ye mother of generation se wo baba ma no benyina ba ware nti se waya abrewa na otu adwam na se oba waso ba no sebe wa woro no ho eye nyawuri ye ya akuapem polo ubetima ka jenso nya na ore ye because watwa sabi ato ho nti ne we ni ba pepa wani mgu ase bi 2 years 3 years 4 years 5 years abepepa
enti tie me yie na ka kire me yie se judge no upie na refi ho ba koda nase se waboa mo afisa animguase enim ko obi obeka bi ma obia Rosemond Brown akuapem polo onpe wa asem no kasi yam free akuapem polo Nana Agradaa do ye president mra bonten on be temper of justice justice akuapem polo man bi asem oba ne ye bone ya wontia no se wotia no nti ye maame watia oba tan bi ya ne ba ye bone ya wontia no onno no we de watia wa ye wiye wode washi yie wa kan wanim watene masa atena ne nso akoko obi ma ono so ni naked picture nyina wakoyi afiri ho mommo ba me ya baso ya president Nana Agradaa mesro ma me wu abaso bodi bia ede mana memfi aban mu ansa fama ne no betima boa ma ya mai wona 77 ne me pacho mama me nkyere mo sa himfie na mode ode ato abantie bi se e ono ane de ne ya nua kwa akese abodam fa wonsa bo wadwim also you know ane na nsem papa ho judges and lawyers for nka brother let me tell you something you are a convict of cells wo kai so kwashi wi e wo kumase e ma DSP Kofi Boachi o se wanwan e chi wo detain wo bai no wo be ya yi wanga na CD faboa na prison for bre wan kwa anka ba kwa this baba be this adwuma no wo kwa wo sua bibi ko sua nyansa bi e ma ba de betu amanfofo Injie nua Rosemond Brown akuapem polo popular knows as akuapem polo ofiri ho ba uni mafutu ho de ba mamamfo obeka ma na ye fe obeka ma na ye de no de atumai wanefo because oye somebody my one risua no wo risua no akuapem polo wansua fi ba bi osua fi afia so asdega onu sumi wuro no droso ana wo wuro na ta na ka no droso no de nenam ni fi no de nenam ni fie no owoso no to no okoba ono wanya to no wanya sika no wanya fie onu kuru ya timi fa ne baba ma no wa fe na ano achiwade aboman atantan sama se yoman ma yen kan kiram your excellency Nana Agradaa se asotwe bi wo ha mesle so momma akuapem polo mfam ko ode wiase man nyina sebe adeja ade abeto abonten ne twase ye kanokore kire Ghana youth no sebe enya bodo nko no nipa bedi atenase se akuapem polo swisi ayi na woro na de sika bebre na yan kanokore nkire nse ogu Ghana man animase ni ame kanese akosua kuma no ahemfie no abrempon aketechi asofo ministers state of head of the state nyina ho yedi ho dwa ehwo na be mahu ana no ho popo no asan check na ade a be mahu no asan check yi ana ade abeto abontin wagu mmie nyina ni mase kwa minister wagu mmie nyina ni mase na ni ameka ne se otumfu kwasi jan nana pia ya buru ye son mesre se akuapem polo ba mo san frɛ no na mo fa mranche ne so no nye akuapem din ni mfi ne so no dia ye suade na ne ba abefam na ni ameka tie yan sanko metoaso ye nyina wo menhu se maame bi ye frɛ na Agradaa ene minua bi ye frɛ no Obofour woridi nyama bia ayawun kasam ni ade antwa yi minkodi obi achi Rev Obofour Bible says sumni han eni twaka ne twase ya ma han ema sum firi ho na Bible say okase nya han na ye han ne sum mra ne sum bae ne ye ni wiase han no Obofour mesra woni wiase han dokwa na wo kono juma bebligu wanim mi megina wa chinkasa me ka bia ma mi nko gina Agradaa chinsu nka bi ma no ba bia no koreda na medeto ne ameka ne se akunafo na ewusia ne nyanka ene ehumobo fo Obofour ya numu sin se Agradaa aka na waka Agradaa aka na waka me pacho orugu hu fiu o ma udin na wa part ho no ebeya asenso minua sofo fanyame asem fatete woman no
fa no kora kwan no fa tetew no onim kwampa no oba akokonin oba sebe waya akokonin Mama Agradaa tie me miritu fu makacha so wo be evangelist na evangelist na be no untimi fatem didi e mo powder sesa wadwen na be ma ne da wachi untimi se be ma so ye kwasea o ya boa so Obofour sebe we hunyansa ene wan kanyame asema nkire wa ye de yeri kabia kire Mama Agradaa ntu be sesa na be fanya me na obi di we bi ridi wa obati ase ukuni ye sofo de ya mesrew na ye se o ye sofo Mama yanen afa Obofour wa kwinsiala oba de be ma da nche wo mpem a o do nsa to no so a sane abufu no obi ya obegyae enti fa won nsa to mebra akoma so Obofour na ka chense mi wura chai na wore yen na egu akristofu ani mase enyo no nko ne sofo Obofour me pe wasam sara me pa Agradaa anso asam because Agradaa say wono members ba so na ka sofo so mo afore ya omo na mo ba konfufio na ka nana no se bo afore 10 million 100 million no diminika ntu no omfra wo ba betwa wadi Obofour ya meka chosa ma ameni tisum fane Abraham se beju se enyo ni ya meka chiso Obofour chire ma ameni do na fane Abraham se wo utwa asem so na Agradaa ekasa sabi obi abodam bodamfo abodam na wudware na obefo wa ntama na odi asan ugeti na no kwa wan na abodam ti wani onyam na Agradaa de tutu fom no Mama Agradaa meka kire wo Ghana nipa do emfa won se wo ya bosumsum ni ana se unim Yesu me de me hu se unim Yesu na emu aka se obesakra wa adwen na wa ma ho kwan na Awurade de wa ya adwuma na obi a wuti Attention TV subscribe na share channel no na mane nko nanim obonsi the bottom red one bi ato ase fancy so bi videos bi e de begum bia obenya videos bi on begum bia obenya na ti Odifour kwensentwinsampa ewom ma me ya man nyina present na mitufo memfa ba ma nim tutufo because we your bad time ndi ba ma tem because una wo ba ma wo kare ba ma abosom nkron ti so gu ba ma hu fia sane atie biara wagu hu fin fani die ma ba ma fubuo ma ba ma because ono so Obofour your responsibility woni fie sa na onso your responsibility wo fie wo ye mother show the mother's care fa maame abadae no fa ya adwuma na manhyira amra wo so na enche Awurade de ne nsa beka o de aka wie mpo memma wa fie wie no na Mama Agradaa upam kase onyame yodo na wodi nyame ho nkomo wodi nyame ho dwa ni o waso ntie mesram mienu nyina Rev Obofour mesra wo ba bia nyame apagya wakoduro no enye mpipra gro we ne ese wudi Obofour mesra wo enye mpipra gro we ne ese wudi edi ni prophet Eric akwesentwi enye mpipra gro we ne ese wudi o Mama Agradaa me pawasem me wuso ata wa fa me videos ade aye morning shows ni bi sabe men kanya za sama kan fanye ndi mama nsima me kan mane mehwe ngu akoma so mama wo kan no tum a eno nche se wagimi kan no tum wate kan no tum na mo ni ame kan se wo ma wo kunum na ma ne pa nipa behwe wo so ama ma na e wo mamu ehun se Mama Agradaa ni ye de obobra nti ma bi hwe wo so bobra ni bi na mo akwan nyina nwie Onyankopon anim na kwantintin bi ya ewie waboboa no tie me Obofour onyame sunsum na onyame ahoden ema mu mienu nyina
ntwaso mesiro bibia so Obofour ba bia waduro no enya agoro ni se wuti Nana Agradaa wudi akwachi bebri enya sa agoro na wudi na ehia firi won se Obofour wo ye den Obofour be sakrawo wo so ye den a obesum nyame wo so ye den a Obofour openasem onyame nhirawo no nyame ye okase media ne prophet Eric akwasi antwi dodo na nim se me yesunsum mu nipa me comment kodesa sabri tie me ohia me telephone number enini 0543 41 91 60 0543 41 91 60. The next line is 0553 40 14 62 0553 40 14 62. Frame make us nsum na be yinhira na subscribe channel no na be yinhira sabri Yesu ama na nyame ani onyam empie ya na oma yenkwa mekoso aba wonchen na me no abeka sunsum nsam me pa twa tie me mema osunsum nsam hwade onipa bi a otiasa so Yesu a etwere ewo wufi hwe next video me be kire etwere yare yo onyame nhira no nya okese